Anuanom ene adofo mu nua ba mama ka chiri dwumadi a yato ni din say obi ni ma obi timu e kire nso eni sabre bebre ne adigu akwamu na wotwe mu na wotwe nso adofo de adwenkyere ene nkyerɛkyerɛ ba bi a mu nua ba ma kye a yetene me afutuo ene nkranhye yeda mo ase bebre ene nso me ba kwa me yuji nene Kwame yiji da de obeye bia nipa beka enti ye kyerɛkyerɛ ye ho ye kutenetene ye ho enye se nipa beka na ye kanti a na de wo ya enye ana de wo ya eye no wugya de enye no wagya de eye no akoso aye ena de ye de abramu ane se munua ba dodo na nipa bebre ade aba na na ye yi mu bebre de fa ya ye ho de fa sofo ho de fa ministers yi ho de fa ya ankasa timamufo nso ye ho enuanom ye wo ye papa no mpanyfo bi a atena wade ase ache sa mpanyfo nyina ya akobe na so ene be didi nkomo ye de ni nyina bebre mu na na de me de ba ene se eye jaman kroi efiri anu kwesi na wieye bebre na na kafa Ghana embassy ye wo jaman ho bebre na so adenkra efiri France aba efa Ghana embassy ye wo France Holland chese baby bebre Belgium Amsterdam enuanom yesremu mo anyame ya adoma mo anya kwanya ewura aban mu eyeduma se wonua bi ba ho a bebre na ye di ho fo ye nso ye yemfonso ye nkasa mo a mote office ho nko a na ba ye dan ne se wo bekọ office ba bi na wa yemfonso na wonua bi etene wa enka wo befu na nso wo hwe kwan a wonua na wo office no odo wo befa so a na ya gufuo enti enne yesre ye nuanom a mo embassy ahodo se bebre na na adofo de ba se sebe mu nuanom ne ye nyina ya ba obi manso asem kra de beto na wo bekọ embassy bi a se de nipa ma wo ho betete wo watete ne ho akire wo abrofo ya ba be krom ha yi no ono kra wo kọ ne nkyɛn na bibi wo ho na wonim a se de broni besi ene waka no na kyese wakoma kra ye den ato wo yam nti anuanom mu nua ba de enne adofo de aba ye betenetene ye hu ni dwuma de ni dia ne obi ni ma obi timu kire wo nsem bi a wo pese wo de ba na ye di hu dwuma ye telephone number no 015 21 400 8110 eye WhatsApp nko a ka wasam no de di kan a wo be kan ne se obi ni ma obi timu kire na ya ahye na ye de atenetene ye hu enuanom a mo wo Ghana embassy ahodo mu nuanom a efifiri baabi eba office ho ensam a be de agya obi ni ma obi tim kire efuonie yesremo se mu nuanom eba ho na mpomfonso bi krata no mfonso bi ni wo ma onua de yesrewa ne se wo be hye se wo be kire wo nuanom pipa we nka wasa wo ye ne sei pipa we nka wasa wo ye ne sei aya mo nya ne sa maye enti e de atete ene sebe kasa nipa na oba no so beka enye ebeye den na wunua Ghana ni beba Ghana embassy na woti wo Ghana ni we me ka brofo odane ne ho a wo san biye wa no akasa onte brofo sebe wonte brofo anya nipa nyina ni nya ne sa da bia me wasem bia meka se kroya ya bamu eye niam mienu eye nyansa ene jimi na sebe we buruchire ha se wo pese wo ye de wo pa hwese nka kura yetimi aban ya dom nya wo yare akọ doctor free yesei nanso wo kasa enu nti sebe wo nyare na wo koda doctor wan wo ha wo ho enti ye ni se enka wo nua bi aba na ye mfonso no wo be kire ne se wo nua ade we no ye nya ne sei ye ne sei nanso wo nua Ghana ni no onya saada gie enkire wo na de akasa kasa nti ene obi ni ma obi timu kire so no ye nua na mo wa embassy ahodo de ye kan ne se ye pamochewo yesra mo bebre se de be ye na mo beboa ama ya tenetene ye ho ya boaboa ye ho enuanom me ma me bi asem o no so e de bae a ne mpanyfo se ye ntwa de kakra ekire ye babobodin no wo pese ye ba wo na so e be ba wo na so me ma me na asem o kan ye ne se de me kafa asofo ho eye ne de
papa sofo yesra wo enye ye nisa papa yesra mo efi neko mo kwa asora mo mfa bible nko mo mie bible num na ni pot ho no so kane ye kwa asore a me ma me yase mo ka le kane ba ko maku a be bisa so obi ampagya ne bible nko soro na wapagya nanso ne enti saa asema nkae no atona koma so enti papa no masofo elders amudi asafo anim emaku mpanimfo de yesra mo ane se fi na ekọ mo ma bible no nya adwuma na bible krata nyina be hye mo wiase nyame asema nhida ye ma men so ye da wase sawode wasem yi aba ye so ye nisa ye papa no ene asafo mu mpanimfo ede be ye adwuma jo me papa bi so asema ode bae okache me se eye no kre onye kramoni na won kwa kramodam hu se obi ayi telephone a ye tetefun ede ato ho papa ekramofo asem de ye ka se ye ka anhwe yi a Christopher obeka se de say ye kire ye ho anya se ye kire ye ho no kure ni sa wo hwede ye papa no mo enkramofo eye paade a dan ka be de ye se be di first ya ne sa enkramofo anya di pa sebe be ye eniema bi a kire se wo hwede asofo anya Christopher ye ya be ye bi ene say kramoni bia ni ho a ono be ya na dwene se o te na ne nkramusom e wo baabi ni nyina ye niam bi a yennim ni nyina ye niam bi a yennim enye hye asafo ne de Pentecost wo ho Presby wo Methodist wo ho ye de no sa na etie eti de ye kan ne se adofo no yesremo bebre ensama ye kan nyina no enye bufuo enye nisa ya nananom mpanimfo ahemfo se de ye kan no nananom eye nkyerɛkyerɛ bi a ye de kyerɛkyerɛ eniama bi a na ekoso a na munim eno ne ye de agu akwan ma ye kyerɛ mo se de be ya nananom mu be hu no matwe mo afiri ho eye nimduase obi hu no obi sa ya na ahonete nti efi na ko ye nim se nananom mu betie na mo aye jo ena dwuma de poten a ka kyerɛ me de agu akwan ma me de ba efa wiase asetena yi ho se na de ben ne ba manipa hu se we ye kristoni we ye wiase ni eye obi ni ma obi timu kyerɛ so ye betimu kyerɛ ne ba ma obi ahu se we ye kristoni wa hu siesie wa na montuo wo kasa omhu asora wo firi ma ba wo nanso wa hu siesie ana mo bi a wo tu kasa bi a wo ka enu timu kyerɛ nipa no ba bi a wo firi enianom ende mom ye nhye ukoka said ye maka na asem enya politics niema enye ne ye kurakura ye ho enuanu hwe Christopher ma etu nyamenwom ahosiesie bi a be siesie be ho atare o wo de ehyew e yo fe nanso ebia said ye Bible aka no Bible de ye wade nyina ho kwan nanso nye ni nyina ne fata yen ebe ye den na obi ehu se atade ehyew yi eniso de enye nanso wakoma mu de enye sa na akoma ne tie enuanom ahosiesie yade a ehu hia pa yie kasa ye kasa nipa mu yade a ehu hia pa yie enu tie de ye kan se obi nimu a obi timu kyerɛ moma ye nsua niema bi moma ye hu niema bi se wei ebra sei na wo se ye wei ebra sei na wo se ye wei bini abe ma bi ka se bi mre bi o se papa bi ne nayira tsena se emfi aduonu munum na kwa sori da so ba ware ewu ye ena Kristo ni ya ayefro no na watwe ma na ware na gugu kasie ne kanya so de anka ni aseda wo I refra ye refi nyame asem I refra ye refi ahotenetena ye tenetene ye honti sabre de ka kire me ka kire wa ne se emfa ho ne ba bi a yakwa koduro onyame nkoa ne betimi aye sa de ye yi enti enuanom ne adofo no onu ya ba mama ka kire nie dwuma de ye guso
said ye macano. Meti hay dear me ye binye. Dear won't so ye binye, and to dear make a dear foul home. Dear fabe home. Wouldn't ma now was watch re. And the teacher named school near Aquala. Can I make Kaya young Colano? We are Bonia, oh, my Mebeka catch a teacher. Obiana no crasa me kobo teacher mania. Esu na wasa kwa. Obekọ de wasa wo ye bia no. Hwane ma yekoso ne. Eno ne di ohaw bebre e de ebre nipa. Enti mo ma ye mfi sabre na ye nkyerɛkyerɛ ye ho ene ma bia wasa ye ye de ye ni se ye ye. Enti obi ni mo obi timi kyerɛ so nkwa no betimi se adwuma de yi. Abra ye. Ukọ YouTube isu a eye Kachre FM obi nim a obi timi kyerɛ. Anuanom mama ye hu se nei no eniama bebre na atini pesintidua de ate ye sintidua fija me fie de ate ye sintidua fraware ho ne ate ye sintidua e de afra yonko ho. Anuanom minim medie wo so wonim wo de wonim ne eti a na wo mpadamfo wonim ne eti a wo pese obeware wonim ne eti a pese wo pese obekọ asori de nemu. Anuanom ye me suban ti a eye wo suban ti a enti die na wo se ye minim wonim ni nyina ne se obi nim a obi timo kyere. Onuadofo wo so fa wasembra empanyini betena se ya ye pensempensemu na ye nyina ye de tutututu ye hofo. Onuadofo de ye kan nyina no enye me anisa enye nyansa bi ya mewo adom mini se nyame adom wo so bi sa adom no nti na mesrɛ wo se telephone number no 0152 1400 8110 WhatsApp nko a ka wasɛm no obi nimu a obi timo kyerɛ na waka wasɛm opa atwero opeso aye no audio empanyini betena se na ya fa bi afirimu na ye de tutu ye hofo. Madam ase Onuadofo memma mo moniyo samanya aso na mutie munia ba mama Kachre ni meda se bebre.